Me ampeduba. Mira na owusu ampe a otoso miensa. Mira eni monyama wo de ahya me oba eni mabusuafo yi me ma unu hu da. Mira me mfa nsuo nyama num kan kasa nkyerɛ wo. Tuntum ba tuntum kokɔ ba kokɔ na fufuo ayi fufuo. Mira wo frɛ ma no pa wo awie wo anwumre wo sanadu da so mu po a meba sa wo frɛ me na hoɔden wo nam dane wo kyekyere wa beto banka me fia ne jo. Asantemaso TV, yasomo sompa. Konya bia beda ho ebra da be hina konya eda ho no opo abusua pani amane so ani abusua nkosia miemo bi nsem eye nokre abusua pani ni abusua no nyina akosia ai ema omu yi wo mu ba wo mu nana wo mu bi sie poyi so ono na obetena konya nso a ebeyi yɛde no bɛkyerɛ yɛwura nso adwenkyerɛ a ɔgye firi nananom hɔ ɛnyinaa no wɔtoo so sɛ wasom yɛmfa no nkɔtena patam na berɛ no duru a na ɔtwe mmienu ne sɛne no yɛmfa no mmra na ɔmasi biribi ɛnkyerɛ akyea me ne ɛbaayɛ a yɛwura daworoma ɛde bɛdaa no sɛdeɛ ɔkaayɛ no ɛde no aba sɛ ɔmasi biribi yɛmɛserɛ no na ɔmeyɛ kwae deɛ a achese media oye wada wudu sania na na jase ebo atia me amane no wada roma ye nkonya no mo pese bia beda ho no fa bani si aboa no takra na mane ye kese yesa sunti o ma atia me bo abusua pani acha ko amane se on pani bi hye a o ba bedi da be hine akonya ampa abusua di ose yoyo omo akọ hwe abusua ni mu anya abrante di monyamfo a ne hojo omo hu so on na betumi adi akonya no ama konya no afa ne ntema afafira isa asunti no
ebere so ma omo de ne bai ebe chia achia me wada ma achia me fa amamre kwan so busa nana no nyina amom ko benkuro mu esre edi ma no ama wada ma o ma na kwan se ye fa ne nkotra yakopon ye na dom na boni bi ankaye na pata mu amono a eye nne ajuada akwasiga ajuada omrai na omasi bibi enchiro wada roma yakopon aye adom o mo kotra ase no wakora na ho so apata mu amono afi na busua no ede na di achia me ani e ba besle na wada roma se enfumsuo bi ama ne ho a ya kai asibi ya chi anam wada roma amane no eno na ya bom nyina no musempa monya ho adwuma ma no Achame ntie we bu Obama ato therefore say you ready minim na pa enun se dwumadie no obetimi aboa ama oboguma nso atumpon nti sene wakotena petum na braso a mesro therefore say onye ni ntum na omasibizi ama na ne nya adwuma therefore chame so kakra mo kan say abusuapani menyini so obekofa obi a sabe da be hina adwuma no old man me wa hifia se na man akwanya no akotena patam so patam mo amon dia ese ura so man kwa no si mwanya chia me ayo ura ye ogina ho edi yeni ni dada da bia nti ebra ye ura ma abusuapani akwanya se woni me de hia mra no mra metra dari hine akonya so na so akoyi na ba na ye wura ma ne kwa no akotena patam na patam mu amona ye bese se ye wura onpaje na ni hwere ni na onsi bibi enkyere na tia me so mpa me so owura mi ni ho asem bia etimede tu prekupe ye wura mo na ni so na onsi bibi enkyere no so kakra mo kan say apatam tran ese sabi yadu akona nanum ni abusonfi so ho ntia akwa bia so no mpie ne kwa so watimi apie apatam mu amono na busua nso adwen ansesa dia na kyese wura no hote sire no na so na chame eda na nase se abrante fefefe ordina beka ye ho na ye besum no na osum so be adwuma pepepe Yora chame eya be ni Islamic ago eye owure ya nana champion de na bre die nim se no ni asem ti masem ti asem Islamic wura o man kwa na wasibi abusuapani agine tum na menimisa abusuapani so mfa obi a ba ha yen emre yen nso di apprenti ya ba be shen no wa gina tum we wa ba nim ma ya do suzu no wa kwata bete se ne wa pia ese se wi ni tuna osi di ala chidom na chame wada woro msewa ena de ni je sempa na se abrantie mu nyamfo na se ne ni sidan na abusuapani ahwehwe mu a hu sa abrantie tse ya chidom de me gimi tum prekope mesra miura na o makwan na onsi bi nkyere no betwemfo ma aton kwa mu na so se me nana na eba sum ye na ne ti me kura me bomba ye se munye ntum da mo asi aya abrantie die dumadie no abusuapani hu se obetimi adi ese fata no le modern mo enti ebraso amanana baba be chia na no ya hwehwe ni mu ahu se on de obetimi adi yesira no se wo ba yin so na ho ni no ma enye se ni munyam na ye ka no anko o fa ho den no emeye dwuma no na enso ni se de na nan mo e ka no sira ne yesire bia ma no se watimi atena patemu ahwe ne ho so yie na patemu amono a duro ada wo medu paji wani hwe no na onsi bi ntro abusuapani fa odehye ne blai oyina wadama ana babidi na gani mu kama
Yetie. Yeah. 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 Also, you're in here. Yeah. You might be all yeah. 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 Media, traditional council. Yeah. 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 Any mistake. Yeah. Yeah. I've been in the said, yeah. Yeah. Yeah, one kasa. Yo, what was happening? Said you or hene a kasa chere wo de hye no enie. O se nana no nyina ase o mo age wo de hye a wo de ne baye etumu a. Ono so gi ne tumu prekope. Yeah. We are planted. O da na koma so a o hu ni se adwuma no a. Ana ni dwuma di a wo ba be di wa hemfie ha no. Obetimi adi ama adwuma no afa ne ntima pafira. Sim nante sem wodi mu enso won kan hu se onya so afenam esuai pe waye ohene awie du ba bia onte so na onko pani no adiem nananum diem onim so obetimi aye adwuma no da be hene wo no ohene ne nam onim se yes otimi ye boa traditional council ha obetimi aye mana fa ne ma prefa nti ono so je etumu prekope ye ma ne kwai na on si bibi wohine oso wode ampaduba onya so awi a obeye nana ampaduba ekwadem Monya ni chamana we mu mi chale mu. Hono. You of so body no. Una du kosi abokase. Owusu. Uni prepare ya dom. Uni ahini mu hine. Uni obe fo no che. Awode pane anu abe. Odua boode ne. Eda na otwa no wa. Oma hine be nyonko ne hu. Una akonkoden. Kum nipa du akonkono. Ansa na adi chiri boguman. Uni tete. Bu ankoma. Deputy ankoma. Una ahima konfo ya kom. Ushimji wo monsam dawuro. Wo sai na hwease na nkran na bia oi. Ensin se wani fiepani. Na asem oi. Ensro bodwese. Na bodwese oi. Ebeto ani ntonwi. Sabia buru amaninya ani ntam kase mu jeju achiri mu asam no kura de. Asante mamle yen fanfiri. Sasabro sasu ye chiri bakwa. Uni pada sene yankopon abowo. Usoli adwene papa. Na susu papa. Sabia buru timu fita asa nwula. Ti amu enku. Una atu afrabo barkatire ma no hwe abreta. Na de sikase ka fa ni pakom na atokana na. Usu makwa.
ɛne wɔkogye ahene wɔ wusu asiama yɛne india sunsum a osum to fa ma wuo so abam kyikyiriku suman kyikyiriku bosom bua beduru a wone ɔma ahedi akyiri a wuti yila asante amamlem wabrafoɔ nkuto ɛna timi gyina w'anim atwe afena egyina ɔma ahena akonnwanim edi mmene nsɛm kyerɛw na asade yɛ bɔne etutu ewu mpiri wutirim no abrafoɔ yɛnkum nipa ana yɛntwa obi akyiri ngoma ne yɛmfa nkyerɛ no sɛdeɛ kɔntɔn koro wisi kan yɛ firi so baeɛ no ɛda mansa nyinaa kom wɔworo akyikyifoɔ no hwan ɛne wabrafoɔ ɔkan frafra me ampeduba mira nana owusu ampe a otoso miensa mira animonyam a wode ahyɛ me oba ɛne mabusuafo yi me ma unu hu da mira me mfa nsuo nyama num ɛnkasa nkyerɛ wo tuntum bɛ tuntum kɔkɔɔ bɛ kɔkɔɔ na fufuo ayɛ fufuo mira wofrɛ ma nɔpa wo awia wo anwummerɛ wo sanadwo da sɛ mu mpo a mɛba sɛ wofrɛ me na ahoɔden wɔ nam dane wɔkyekyerɛ a bɛtɔ banka me fia ne gyeɔ Wadaroma ene ye de wode hie esi so na wadaroma ubobo wudin no nipa ko ne abusuako a ofiri ma mode hie esi so ye frame Atabanfo me police officer no Accra ASP Kofi Baye me office me ata timata na na banki chese ye friend say o me office nimpompa na se nene ni abehu no ye nyina ye ni je kese because ye susu se ebeba ni sei ntina ni ebeka ni se de aseda emma abusua adofo a mu free ebi free nyina hini ebi free nkran ebi free mmemmia bebre na aba omo abegyina ye me office na ki ntin ye beka ni se ye da mu nyina ase of Adaroma ejaban ye warfast say na we see nim from ne mofrasia diba akunye wofata ofata dodo esan se ne mofrasi no un se nkola bi ho no munya ya na tora bi a ese akola we de no o ye stubborn pa but ono de ye manhuni sa do e tora bi a na so ni suku komu no titora bi na me ofa ba akokra no police ne ono betwa ne to kakra nsa na wa ko school na so ni nyina mu no ye forso na ama no ko school no ama obi SS wa chim sekere no osan koto aso UDS a nyankopon Adaroma ne wonya adwuma o ya enne so nyankopon ahye na anunyam kesi etino me ofa ahye ne de meka se odi se ye disa dibie no be ma no mi jamu wakoye aban ni boyo posi ni ene wo hwe emrantie yesu ni ye ban drugs ni de kwana efutu kakra ben ana ade be ma but enu no de etora bi a na ye fra bibi o ko patrols anadwa na hu kwala ni bi ni omo ye na ya na awe ho se unyi ne se wo ka se odi aduro mo enduboni be show ho a ha dwen emma adi a opese o ye dache no entimi mam because ade bi a enyema honam no se wo de hye obrase a
esu nsanso ne ya na ha dwen di mestre say enuro die enubone die drugs ne enansan ye omo asan frɛ no red no etora bi a na obi numu a na uhunu kura sebe obeka se onse nipa ya na ya wewo utimi bisa se enti wei eye enipa pa we nipa no nam wei chese ni bibia atu pasa enti ne best se enubone die mama nyina ye mfiri hu kura Beta wadaroma obedan ho agya na mahwefo enti na afi wa me hu nipa ya edi ni si akunya no so wa ye wodi. Okay, openye me da se the frame can no by Nusa many extension coordinator ewo hine district na nampedu ente me sha se ne ye adwuma be 4 years ni no yo bia on fa na adwuma ni agro eno yo bia onim kasa on say adwuma no extension is about communication eno yo bia onim kasa ente be bia ye adwuma no ye din bia ne de na akọ akwa akọ manage ho amaye onim kasa ente no be bi obedo bia otimi pull crowd and I it's about getting the farmers and giving them the education. By extension delivery, so a very good and a very hard-working person. Until Nyama say we do this position. Me assure say we saw my man, no more than very hard-working. We are higher and say. Maybe I say you been no more. Do the air. Was my man kasa na mu ni time. O say brain so sawo. We na ba be kan. How are you going to? When na mo for mo ko fast work me akopu with team. In fact, ye wie ye be gina akra na me staff ne be di nkomo say na said ye e bad the aduane ye friend ha ye friend ha say we aba be kan ho ye be ne sen. Me assure said you are very hard working. And him so bet me a portion of time. See, in 2 days of time, crowd wait me a change it. Wait me a bit. Dear Jenny, there are weekends in Oye, no need. Say time, say, I'm here, my time, say, me, with me, Shana, and I joke around, no, Quaid, me, or did you say, or be whom how or better send time now. Let me be a boy. Nana we dey wadaroma menim se dwumedi ya ne nyina bae na ubobo udi na wo bo ba bia wo firi bae ne ba bia udi wo hima ama me pa ocha ye frɛ me nana ofobi afrakoma akyem se kyere hima nana wadaroma se wo hwɛ odisi edinisi akunya so a emprempie ne ya ne ke wo se wo mo ni afifi ene edom se akunya so abranti se ya ye de na ba himfi obotum aboa wo beboa papa se mrantie ne mmom enkokora no wo fa won asesi a no wanyi no wa agogo ndesi abrantie ne me di akunya 37 years ni wow sebe na me wa 34 sebe na me wa 34 nti na me hwa na me te se brantie no a nso ene matimi akita kuro no me di akonwa no me hini wi me ankasa me betina aso mfie nsia se wo hene se wo hema enu achi ansa na me si wo hene nti sebe nse na me yabrewa se nka me ntimi nhwe kuro no so nti wo fa brantie wa se ya na kwara no so me nim se ne wote nti na bi de na chi ba nka me ma minim ne fie minim sene awote nsu ne ne ban sene osom me fini mo fra brem kra no na otena makonwa nim na atena se na otena manim me di akonwa ansa na ye wo no 37 no achi ansa na ye wo no minim kwan fa so a ne maame ababa wa bi wo kura mu ne ntia me ba bi no ababa wa bi wo kura mu ogina me nchen ha yi oni ife na notwa enam ne so mimi kun no e civil aviation last checking point. Oh okay. Ena notwa yi mi kunu nua ba no nti oba ye no pe visa ko ba adwu eti mi kunu ne boa no nti obetara me nchen 2 years ti ni kunu no boa no a onya visa ko ye no ana o se o pe se o de me kwanam se me nko na na yiri se den na o pe nam se me pensuo enti me pensuo no ma ye sika no wanyo bia amfa na me ye nso na ma me se abrantie papa okuro mu no de ne bre me be ye nsuo no ma me enti o ye nsuo no no be fa baba wa bi okuro no ne na wo abrantie enti na chese ma me ni nana na enti o be ka chem se obedi akonwa wa ha no ne me hu se wa ba ne die mu enti ha na abrantie no be di akonwa na ne die mu po
If you na maame so na be pie me so ne say wasan ya bedi akonnwa yi. Enti wo ye po wo ye monya de mo wanya de pa na me say ye betai na chi. Ne fiefuo ne nkonnwa betai na chi ne twedi ampon. Ti bibia se wo ye abu akure no brantie no obeye. Nana wada Roma ya na nemre mranti yesu ni eban bi obi kura ye dishi a bo se bebi o ti woton sa se wo ye nneoma ehu so obi ye dishi no ofre busuo ma abrabo ben pa na dishi wo bo because e bia wunnim se ni nyina ne se wo babua no wako suku wo ba fa ne ko suku pen hia wonya ko school no osua de no ye na dwuma we bia odi akonwa na o ni sika deda enti wo beboa na fia ye yie wo meboa me fie nsai brand it say wo no ye na dwuma wo wa ware na yere enti no se asase bi da ho a wo beboa se ese ye kuya wo so ese ye bibi wo so no enti na wo bai na on free na dwuma na chi enka se wo beto asase da bi enti wo ba man adesua mani dwetire no ene pen ene paper sa nana ye jamu akono emranche ne mabawa ene ya bra boy de TV ase enu bone ye ntadi shemu ene se ne esitie futu kakra be na kakra mbe ma se eye kakra bile ni ameka ne se eye kakra ni kurom hobi wo ho so me no nya kasa nti me hu se nsakra ye ba woye won kekeke a no so obeya no obeye na emom se wonya botere ma won a me say e de ahobrase no mu na ahotobra eba tienya ebenya botira ma ba bia anwoye kura no waye nkwara bone so be ye wonden ti ese enya botere e ma o me no ebe no kasa pa anti ma improvement e ba wo mu e wo me kuro mu sekire nana na dasi ene o mra wanyama me bra wada roma ene asitene bai na se mprempren de obobo odi na ohimpo na se nana ye di neti bai so no wo ye den to you. Okay, that's it. The frame Foster. Ba me di ankasa ye nana ye wasi du. You see ro nana, je be kan nana mpedu. Ye de fie de Kofi ne frɛ no. Kofi e minu aketwa. Kofi e minu aketwa. And it's no way ha, na Kofi ti me bai. Firo yemi na ketwa wada roma yenhwe Kofi abrabo oye wunuen die ye wo no wo si so ni na abrabo a de bo kakra wuni mu no eni enche bi well Kofi obi a na hojo oye strict ana besa ka so e principled eti me tama abenyu na beda ho a mete se ono na buso panya boni din no na nyam no bebre because me so betimi aye oyobia say oyobia won follow rules abaka so onye on pena se moda but onum de oye obon so a small boy ba adwe da ne trimu no say bien pay for kodum be otumi tu yafo ba de oye enye ba catch your plane enye say bia osuro no ono so kan wie kwa na enye fan oye okay so nti covid boni baka so deserve well deserved but as it na ba ro bien ti me anka hwe amfa ho no ono ana wo say ye de ne kono no aso na de ama no ti de nyame ase say da we ni atwen ache ti na na ba ahifie for share date say mra date ni ba ye no na ye pompa ya se de ni beduru ho na nyame ya dom aba ya wie bibia ti ye de enije mu ane wo no yo na wada ro mai free na na Kofi de na it means sisi an wo ye de sekan okay yenhwe emra nana ye obra panyini ebe di ade no se achenso enche epi wo se ne na kuro ni sitie ene nana ebe di akunyen ene ne mpanyifo ototo ya sen sisen ben na hu oh sisen de aba o se ade cha de sen kra nipa ye wo nyi sana na yetie ye nyini na nyema sisen ba na ye we are hoping for more ena o se na kra kasa no therefore kasa o se ye adwe o si adrantia no so nya na o so no wait ma bo am ye di djuma no edrum e bia especially Ghana as edrum e bia ye hia youth knowledge so at say so you know I think say it's after also involve youth no so in our chieftaincy level so instead of almost no knowledge omo wo no dey abako fi school anya hwekra no aside fi nyansa no school so nyansa to beboa nti nana de oba ye no ye hu sisaye na we are expecting more
Mewura wakoye DCA ya na etoda adihye ni bi wo ha mo su ni mo ban ebi mo su no mba mo ton sase wo mo ye we efutuo ben na ode me nipa wo ye DCA na afi efutuo kra wodi giant emabunu nim na nti enu bone ne no ma atu aseti no cry for the be France Galam say the money man but me I believe as a leader they should always set a good example and a leader when say dey nyin say so do hushim and ye tiawa betim am wa gidi say ade a wo ye na nya if I hushim kwa no akoye na nka ye chiri man so hu and na youth me na me kan say and nema be na akoso tramadol diebe wodi be yes we nim red and nema nema nyina emwa emi to me akati ni pa me accountant by profession what you say make us me see so na me so me dey say na ye ya kenenka me ma dua boa ni ma bebre bank bebre ma yadwuma ho say ade am adwen mu na ho a meet ni nye nti we youth na wo ba pa bi si wani so na work it towards that na me say yankopon na oboa yen no obaboa mo a chi be do bia odu no na ye nya ni bone say na moa mewura me da say no me da say pa me da say you say share bi Santimanso TV, yes, so Mosompa.